amanfo say oh young girl fe bia ye obi akuno osofu na kuno osofu odi fo na aye sa no say Bible na ka o odi o ana tu o wase wo mo dia wu awo kwam bisudia na oyo na wo ya bisudia chasamini le tell maybe I make come to mira na ma tro sie a Bible. That's right. Efre tete nyina no ya wa di fo atrofo omo doso ahapon a person ko ano no ko di fo 400 and say I think say 30 time na only Micaiah anko ana na ye di fo a we nyame dia at that time all the 430 prophets Oma ya atro nti nasa mo sore na ya difu atu asetoya mo nhwe oyie Yes. asema America no Jeremiah time no difu bi ne afra Hananiah he fight against the truth. Hananiah fight against the truth. Ono na ma Jeremiah ho kire ne yie ama Sidikaya what was here? Yes. Atani Jeremiah kosi say Jeremiah son and come say Uncle Brand was in say Nebuchadnezzar say anya sa ye be chini slave ye de never konko ayema kotutu nani aden kranta kunkum ne ma we nyina chi no I what say Sidikaya antie enti me trust na me hwehwe trust me ne mo me tu amanfofo say yama yani na ho amen Amen. every say omo abaso am ya difo yi me calculate Bible no na me sha na me difo bi anya sa ne oma wenum bi enti ebia overcast asema so for we kan ma me ngasa ba konchira Isaiah time met me akasa na difo bebre ho Kwasempa. but I already choose Isaiah. Elijah time. Now your ball a comfort. That's right. I'm gonna do for our manum. Ball a comfort. Now we are do for our manum. I'm gonna cast a chair in a man and not here. Kwasem. What was here? Ah. And the Omani Elijah struggle. Cause you send your me. My Elijah adwene so an kantra Ahab so when you know me you what I say the Elijah to srum say nsuom to abosom nsia na Ahab ko hwanu na wa hu no na Elia na akoyi ne huadi what I say Yes. emu me baso obi a wotie me bia tie ne ye emu ana Elia commanded ma o Jeffrey soro aba se ni dwan ene na nyira na Elijah krade wasa jojo wa omo konsuo be gu janu kusisa otwitwa mu nyina ati Yes. matrasi asese hu ye hu se ba bia nyame wo bia nyame difo wo no ya wa trofo mo difo ba akopa obanya trofo hana ya duasa okronum difo ba akopa na wo ye no obanya trofo makoma akọ 430 okronum enti kumasia se difo ba akopa wo ya 480. trofo ya 430 ne waga kuroyim kumasa nko onyankran ade ba akọ amasari amahono no enti me hwe Bible no a amane nya bika amen Amen. to be on hweye awa adifo atrofo ho adifo atrofo yon hwe Yesu one na odema ayen Matthew chapter 7 verse number 15 warning away Christo warning Matthew 7:15 was serious wapa. was we yan hweso
Mohwɛ mo yɛ adifo atrofo ho. Ha! Where Jesus anumo. Yes. Wa ne yan. Ose mo hwam ho ye. Adifo atrofo. Adufo atrofo ho. Wanam nyantum mba mo nkyɛn. Se Yesu ka se hwe ho ye. We ankobusa sase ne sei. Yanchichirimu. Eba so ade ase. Sempa. Wa ka se so hwe ho ye. Ankobusa se esofo na we nso ase ne sei. Amen. Amen. There was somewhere straightforward. That's right. And there was someone. Yakopa mu hwehwe ye babuo. We are someone kind of straightforward. Hwɛ mo yie. Difo. Ose mo hwemu ye wa difo atrofo no. Wanam nyantum mba mo nkyɛn na wɔ mu deɛ wɔyɛ mpataku adufuru pɛfoɔ. O se yo si aka no. Oba no se difo pa. Oba no so osofo. Oba no so obi a wa hunu nyame. Oba no so obi a oni Kristo Yesu wa pam. Na den tesa. Kwasɛm. Wa pataku ose adufuru pani onim ome. Wa pataku ose adufuru pani pataku ekunkum moa. Eba so ade ase. Yes. Onim ome. Asananum bi sane ya ma oba sa agye de ya no. Patakuru no. Adufuru pafo no. Onim ome. Wɔsɛ wɔn aba na mo de behu wɔn. Waka wana ba won suban. Wan ne ya, wan abrabo. Wan kasa. Odi ase. Se de obesi address. Obamu a wusa we fake. Obamu a wusa we fake. Enti asema na kan na no. Mun hwe ne ye. Me study the Bible, odifo bi ansore. Ame tonsuo. Se numu na wade onyantre moja afra. Ana se wade onyankuku moja afra. Enti beje bi konom odifo bi anya bi da. Odifo Elisa na Elijah dome kromo onsuo. That's right. Ana okomane se momfa nkyene mara momfa ngu ayewam. What I say? No di gu nsuo na ni na nsuo no. Apemfo no ma na omopon. FM 89.5. Ana wadi gu mu na eye kama. Wanyi obi asika. What I say? Wanyi obi unso. Yamfa no nso nto. Okay. Ya asem ni ye. Nti ya wani amadi ho a. Adifo no ye ni sabre ya. Me de me huru sa 430 aya bosonsomfo. Samo. Kumasi nkuo. Ankran so 430. Baako bi ayɛ papa. Akubia papa wan hwe ya. Aba wiawo. Sempa. Ya asem ni ye. Di fujuma ya nto apo. Yes. Ya asem ni ye. Odifo no kura no. Aja. Na me ka asem si e ka so odifo a. Di nyame ka asem kira no mo obeka kira oman. Ani difo. Odi ase. Enyo odifo ne di ose da ma akwa asem kira ne kwa bisa. Monte asem ni ye. Baji kosia tuntum. Kosia kokko kwa ne atoma wo. Omo nya difo. Yes. Omo ya Kinahab. Adifo ni bia. Omo ya bara difo. Ya asem ni ye. Baji kosia kobodua anajo 12 o'clock. Onye difo. Ah. Tie ni ye. Baji akwankyera. Me study Bible no me bia mu ba o. Akwasɛm. Baji akwankyera. Ko san sono na hono na nom. Odi ase. Yes. Sadia kwa ti mu ye. Anya papa. Samo. Butia mo nso. Phone o mo nso. O ma je nkwa hono nom. Ne nyina nya Kristosom. Yeah. Ti asem ni ye. Won't you for ordin prophet ni suban ama tutu new. Asɛm no no. Old prophet ni suban we di tutu new prophet na enye ye. Me pasa mo to mo kira ni o ma nso. Ti asem ni ye. Sabi se ona asim futuro se we na asim futuro twa tadia no bra twa ni trinwi bra ni nyina ya rituals. Akwasɛm. Be se atadia be kuma bro no ma anya nkuku yemfa kokko fitan emfa utiri so ni nyina ya bosone ma.
ti asem ni ye ndi so onto se difo bi aba na se wo ko ha hweye amen me de mi tofo akwankyera ba se kukuo na si ono obi anko se mu nsi onom efiri sai what is in John chapter 2 yes dani nsuo nsa esese nsuo no gu kukuom oboa ayaza ya asem ni ye strategy a wa ba fa so de awi ni ne bosumu nsuo no na onom a wa modam a obasai abra ba obasai ti asem ni ye hanki we wo de fa wa ni ma ba ma ba pawo nyame anya ne saa nyame wa anya ne saa ba burumu obiaro akwa ware age so de hanki fa na nim nyame anya ne saa enipa wo yusu hanki awo ba burumu ya Paul who kosa ya de odi ase aya Paul ana kosa ode sa ya de na no so kura wan fa ntu nsuo ma mu obi anom wan fa mu obi ankohye no sum ya ase we ba che wan ton so mu obi a Sika FM le ba samo teni o ma se ndi so Kristo ni na ko na ya ma wo yire se fa ba petina ti so obi akogbo som so akogye aduro ade aba petina adwuma mu sana te Kristo som we did the Spirit of God amen and your physical things we did the Spirit of God amen into my foot ya me dey na on that and say we difo na won so ya difo no be catch us say hwe ye wo amen jena so amen amen Matthew 24 and so ba kakakra ati asam petro duonu nai ya radio ono so ba ka tra yan yan shade 24 verse what is say verse 4 no Matthew 24 verse 4 wase na Yesu bua se won se monhwe no bia anada no obi anada mo ne nipa bebre de medin baba be ka se meni Kristo no anada o nipa pi oba fa Kristo din na ba dadao and so onye Kristo follower kwasemo onye disciple ontimi nka Kristo adwene so graw kwasem dan kwa ontimi ma unya oba dadao Satan shana kuma mama yes ti asem ni to asokan ose na mobete okone akosam beti akone akosam we na makomantu no akomantu se twase ba twase ba na so na wie ne nyanuru ye verse 10 no ose na anna betu nipa bebre sintidua aha no beyi wo ho ama beyi wo ho ama ma atenta na adifo atrofo bebre be sore we enkomhye na bedada nipa bebre wankase odifo atrofo bi osi bebre be sore abedada let's say kumasa nko 430 osi bebre o ma sankrane yes ana na mo awe poster professor so Sika FM 89. what you say yes ebinum ba ne nam Sika FM ha azafo nko akromfo nko a ni mo nyina ti asem ni ye ebi ba kokọ radio no aye CD udu a pen drive now on a master dam what you say organ siwo na oma anyari kitwo computer siwo so mo ya sore na oba na fra te sako na ma dia dance agusi ayi computer no so ma pen drive na ma the cost studio and what you say so for the pretty pen drive okasa bonsa ko na ba odifo me sra we de okasa nso me sra na minima dance na de nyame aya doso odi ase homo ko sa adam ana homo ya difo ni nyina ya bi homo nyina homo ya bi ya samedi ye homo nyina ya bi ya samedi ye into so presenter na sa wa mpene obaka kire o manager se munyini mfiri ho me ba mo ma me pa afro na ko anu o mpema sem o se dia asem na city bedada nipa into so o presenter aka so mpene a ani wo mama hostu no ani o hostu na sa obana so mpene so anu abosho bi onu na be ya adwuma oba ma skanti o presenter se bi ho sikanti oba mu aye de o ye bia anu agya he botom ifo na ekoba and how says I boss of me hurubi no hurubi only was a presenter shiri pa no crocro different manifest la just kana herbotom ala osamo different to the cam work asio on this ho na pen drive with him ade a course ba nyina na individual course nguram course no nyina o maye
ọma ya gusi ayi pendrive no so ọma ya ni nyina gu so ofra wo de ana anko so say dey sit here nti ọma start side na che ọma start ya che to ọma ya dariga ọma ya wudufo akoromfo adwamamofo ensanomfo ọma sa num wi ti asemi ọma sa ya amrobas ọmọ yẹ amrobas ọmọ nimu ọmọ ho tí a sẹ́mi nìyẹ ọmọ yẹ kẹ́ni sáyé gangs ọmọ nimu ọmọ ho wọn yà máa kásẹ̀ wọ́n di fún wọn ní di fún ọkọ̀ ayé alo nínú àmà kásẹ̀ ọmọ kìrìtì sáà dìé no sọ́ni abẹ́yẹ a ọmọ di free system nu sọ́ọ̀tì àṣẹ nti ẹ̀yà àánú ẹ̀kọ́ káwé yẹ sẹ́m náà wọ́n nsọ́ ẹ̀ka náà ntọ́kọ́ tuyẹ́mu náà wọ́n kọ́ náà wọ́n bá nbí dia hey wájú ní sọ ọmọ kan ayalo ọmọ yìí àná ọmọ akọpẹ bẹẹbi atara ní ọmọ didi wájú àṣẹ ọmọ akọpẹ bẹẹbi ní ọmọ atara ní ọmọ didi wọn máa fa another strategy ọmọ de bẹ twẹ nípa wọ́n sọ mi de bẹ ifo nku wọ́n sọ sani ẹ̀ mẹ́sì mpieto wọ́n sọ de adi ní si tiẹ̀ ọmọ hyẹ da ọmọ yẹ adi a ẹ bẹ ma ọmọ di ẹkẹ system num. bɔne dɔso ɔmo yɛ bɔnefoɔ amanfoɔ yere no mo fa ti asɛm no ye yɛka amrɔb na ɔmo yɛ amrɔbas na ayɛ no yɛ sɛ rens ɛfrɛ akonnwa no so wode aseɛ deɛ ma me pa no asɛm no no na na deɛ ɔno wɔnka hwɛ because ɔkwagye ababan ana ababan no da no nantwie ti wawo deɛ ɛyɛ na ɛyɛ yàda abẹ́bẹ́ sí tiri so na dẹ́ nana ẹ̀yà asẹ́mu o na ntúwẹ́ ti o de asẹ́mu bọ́ a abẹ́ni ti ẹ̀dí ẹ̀dí ti yẹ wọn amu a yà asẹ́mu ni yẹ asọ́wọ́ mi kẹ́ mi ni mi sẹ́ bi mpẹ́ nsọ́maka ti asẹ́mu ni yẹ nyari ketewa o nyari ketewa adifo ni yẹ bad. Wọ́n yà kurọ̀nfọ́ nkasa ẹ̀yẹ́ àríkìtúwọ́ o. Ayarefoɔ náà abegu ayaresadeɛ na wɔn akum wɔn ayɛ rituals saa ɛnyɛ àríkìtúwọ́ kuma mu kum nipa no wɔn kum nipa bɔ paa ma yɛ twi nipa mogya ne akɔ si yɛtwi ne mogya wɔ kuro from ha na wɔn atam ne de n'akɔto da kwadwom na polisifoɔ náà adwiri kɔ da kwadwom wɔn trust wɔn strategy no. ọmọ adwene kọ da kwadwom ne mu akɔsi barrier na ɔmo guide hɔ sɛ awudifoɔ kɔ hɔ nso ne ɔmo kum no kuro from ayɛ ɔmo strategy no wɔn adi wɔn akyi sɛ wɔn twi conference no nyinaa asɛmpa na ne ka no wɔn nyinaa yɛ real smokers wɔn yɛ mafias a wɔn nyɛ asɔfo yɛ asɛm ne ye nipa sɛ na me wɔn wɔ ani ɛde kyerɛ mo. nti ayɛ ɔsɔ ayɛ sɔfo de a meka mo wate ɔno ɔmfa wo heaven hɔ na bɛɛ ne waka kyɛ sɛ base ma me nkɔboa so ɔno ɔfa heaven hɔ bɛyi ɔmfa heaven hɔ ɛna wɔmo ne wɔmo ma nyinaa yɛ pɛ sɛ obi ba sɛ ɔdifoɔ baa ne adeade a wogoro hɔ ɔbɛgye wo kunu asa ba waworo tie bi wogoro hɔ ɔbɛgye wo kunu mamafoɔ no yɛhwɛ sɛ okunu nsɛm wɔ bi ɔbɛgye no ɛnu strategy ɔbɛgye no wote aseɛ nti monhwɛ ye na wɔmadifoɔ no a manyɛ wɔ no ho wɔmo kyerɛkyerɛ ma ne antoa ɛne kɔbiri honhom akura wɔ no nyɛ nyame deɛ wɔmo yɛ demons meka ne saa monhwɛ ye ɔyɛ wɔ sɛ ɔyɛ banoa aduane ne adi na process aduane no wabɛdi bia wɔ problem gye sika kɔto sikam ɛne a wawie yɛaba ɔne aka kyerɛ sɛ mani fɛfa to sikam na bɛwo ama wo wate bi da 2 cities awo 2 cities awo 5 cities awo dabɛ no wo sɛ woanyema wo da gye sɛ wode sika no yɛ adwuma na wanya wo mfa soɔ nso sɛ wɔfa kɔto sikam na nwoma wo ɔsɛ ate hɔ a wodwene wade aseɛ
ni amu abato abe 5 million abe yesi focus fie you know bo nyehwe ayemi nwa se nipa ko asori Pentecost Assemblies Deeper Life SDA no akoto abe no de akosini fie ose abani benyini se de abani be ya ne sa no abra bo be ye ko set simple to se atonyom oba te sa be mfa so pi baba so no mo so de adwena fa ho ani abem fa so so ne ayenton to ba ko prayer company anase mbe anari Kumasi adifo ada ne kwai fo kwai ufra Brem Johnson na ko kwai edua machi wo me basa bi ala tie mu hweye munya chinchiri omo yo sofo ebi wi abosom ani konfo akoho asaba na mi karo we abosom ni konfo ni ko bosom ho umusa ayi konfo agrada ebi wi abosom ni konfo ni ko ho anari kitwo yo boni koso boni koso adia sa omo tuka ni nam krom omo gangs no so ni nam krom omo na tete clubs no omo di telephones ya juma omo ya hijackers ti asemi en ka was government e for one by one akoshi won show nsemu pa odi asia ka was government follow koshi won that foolish prophets no ti asemi ebi wan cry omo num wi ma bi num bi ba unity no de aboy ato ho sofo mafia odifo mafia aya somo na adia ba ko ha me se sabi obi okọ bi anya heaven ti no okro obi okọ so difo ne na so no enya heaven ti a okọ so na djuma be ye na wo djuma sai wo sa koma kakra aka no ma saaje nyansa be ne wo trim Matadis and Hono Koran were Juma Asai. And I was a swallow. What is it? What's a swallow could do for Massa? Into the Minasa. Kakakran Fato Brunet, no fun cat your fra. That's what Fako magazine, Cabina Capital. Cafato so suffragim. Anna, I can't touch it. I will only ultimate 2 bottom. What me boss search? To 2 bottom. Nuru kwa zembe wana kakwa zunya ka. Anyari kitwo. Enti dabia mi kabi bisa. Munsheye. Mai bi ogoso. Asema me kan. Metimi akwatama na betre fidie so. Odi ase. Mai bi ogoso. Adifwe. Omode ne ko champo minim. Obi a stroke watching na mosi mo baba empire mano no matter me na kwa champion minim ensuo na da hoyi ufi atafo ensuo no matter me ko me de nyira kosa fom se on traso no on kana sam ntira ensuo baba be yi yare ya na mano omu kura snap mienu odifo omu de na ko ntira ensuo no omu tutu snap omu so on kana sem FM 89.5 na fa wajin hodi was na wi nya bosom pa ma na so nim enkwakwa ampiadi o oke o kan sam nyina wi na o se mu anwira no fa ko afa se won paso na daso aso daso a ensuo no baba be yi yare na firi mu anenne papa no stroke nda so ho se wo kola mo what you say enti omunya sofo yes ti asem ni e kwaya obafa so obenye sika eye sika duro bi omude omu wa kojonjon e kan say spirit bi demons bi freemason ni eliminati nom what you say anu omo mi to koya ba
ada so ko South Africa na ko India ana Togo Benin no ko Dili no aba obetimi akotra North Burkina no akobo som so ayi wo so bai ayi me joy mi woni so ateka kasiema obra kana wotimi no aya fashion keke ono an widiem obra wodi ase ba ko se ne yire kuro ekuro ni kakra kana timi prana tinhia ekuro enyari kitwo me say mon shoya amen obo wa okwa na kwanse ne se ne eman koda virgin to no da no asel wonu da wi a wasel with life eman babren kan kore ta sabidi di obadie obesel ye ni ye asama me bubosi ya wa babi on ma wo kaso on fra obetumi afre what is here obabi adifo bi ane wada obabo difo ni din usura manka enfre ayepa what is here usura manfra tiasemi ye obabo ni din difo asumasi wo ya asore wa ha wona me ada o yemi se obekani yina yes dia kosurinya dia kosurinya ha me say akwada on cry no evangelist airport run about on filling station on one ya no okoto ayina ase don simon no dia akoho wo mu nto okoto o evangelist no so evangelist don gazia okoto na kurana woni say don simon apetesina wo mu 60% alcohol na wo mu no 60% obo what is here ntimi show mo enu ntimi amanyum tofo na wo mo ko hokobo bonyum no o mo ntimi sakra no mo zuko yebi because you call yourself a man of God prophet only say efo obiyire ntimi ameto nyum no madan no nzu yebi Gana so dene so kan kwate na wonfa se wodru sunyane a wamo ho se tese brekum wamo ho enkradia ne kankan me doso enkradia ne kankan wamo na di ma yi ya bo deliverance ye hu mic mu ne ba no na ni para tiago allo obo what you say ara na me bi hu ma na intention kesi pa allo wamo ya dia ko Europe wamo suba money na contact with Europe ama kone money bi adeda abrobu bi ajibinu sika na yimi yase na yahude de sa ko do so smart omu di fufuo no hana me hwe me boss wa nya de ketwa me de nya fufuo ntina me ba adifo ne ba anya de ketwa omu ya bonefo dabra bafo bonsama adifo no me so nsama me kanu so spirit ye nyame dia oba te dia me kanase subani nye what is it enyi ni banko jio senga Ghana fo hu mo ntem na dia ba kunu se obi kura kwa bibia se no de ahye ne ho omo ye pa ka ya ka to na bra so so ka obewu now one can nya na difo ni bia wi ebi kura bubu gudam me no ka say adifo ni bi gudam a stroke wa cheche yen adifo ni bia o mu gudam a me no ka say azana mu stroke wa cheche o me de dadam tini bidin ayela no what is it na me ba ko so tuo mo ka one amen o ma wi ye baba amen asampa na jo me ka no o mu di bonne pai o mu di bonne na ba ko ko ade we so otimi man boys no yero e widom no afaw Sika FM rapping pow no wa san yo ma we nyina ekoso na hankina ode afa no ode apepa se okohuhuru mu no hwiegu ensuo mo se na manfo so tonom what you say okohuru no hwiegu ensuo no so tonom nom
wa catch us we are special water the God on that so sa ano di o me struggle na for say munya ni da ho amen munya ni da ho jo yam Matthew chapter 24 no verse what's that true one you can 10 verse 10 but okay ɔsɛ na ɛno na bɛto nipa bebree sinti deɛ no bɛyi wɔn ho ama no atenta wɔn ho na adiifoɔ atorofo bebree bɛsɔre bebree ɔso ɔba sɔre na ɔba daadaa nipa ɔba daadaa ma ado capital nyinaa ma no ɛnyɛ na adiifoɔ bi agu noble dream kwan so asɛm awrɛ wo noble dream ɔtiifoɔ paa na ayɛ no saa no asɛm ne ya noble dream abrabɔ asi nyinaa ayɛ odiifoɔ de ne ho kɔba taa no biara sɛn wode a wo sɛ bɛboa wonim no akɔbisa no biara sɛn babɔne fam to difoɔ no so banyɛ ɛne wɔm yɛ wodifoɔ ɔmayɛ sɛ akɔkoro no hwɛ wɔm ho pɛkyɛpɛkyɛ bɛte ɔbɛwe abɛ na wɔm nyɛ o masɛ akoa no ɔmayɛ te sɛ na nkwansere na nkwansere wohu na wɔyɛ ɔmɔbɔ nso wɔnya wafue a adiifoɔ wɔm nyɛ papa o enti ɛnamanfoɔ ɔbɛyɛ adeɛ nipa bɛdɔ no ɔmadeɛ baako no no ɔhyɛ ɔbɛkyɛ sika ɔbɛto sika gu ɔbɛwura ahemfie no adɔ no to sika sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔhene bɛpa no asɛm because ɔmawuri sɛ adeɛ bi a wode sika wura mu no wowini ɔmfilɛ na ɔkora no waduru hɔ tɔde aseɛ ɛnyɛ na akoa wɔyɛ fra sɛe deɛ ɔsɛ ɔpa akonnwa di gumpaati kyirabo sɛ abɔsom so ayɛ wɔtwa nipa saa sɛsɛi baabi a ɔnenam wagya adifo dwuma no atoɔ kɔpa akonnwa di abɛkura yɛbɛkyi yesu akɔdi hene wɔdwane yɛbɛkyi yesu akɔdi hene ɔne wɔdwane president kyirabo ate aseɛ sɛ sɛ wabubu abosom no saa sɛ sɛ wagya a wokɔdi president wane bɛbu abosom no ɔgya adwuma no atoɔ yɛsɛ amanfoɔ ahu no to nti ɔdane ne ho ate aseɛ ɛnyɛ ade ketewa o difoɔ paa sɛ mmanfoɔ a wɔne ɔka no dwam sɛ ɔbɛba 5 million woba mu no ade atom mobile money ɔmfa ntoma amama ɔne ɔyɛ no pirempire paa o wate aseɛ akɔyɛ a wɔne no kɔhyehyɛ ho yɛ kɔda adwai ɛno na ma na bambuyɛ o ɔsɛ neɛ wagyae ɛna ma na bambuyɛ na kyena ma asi ha sɛ woantumi ankɔbubu antoa si ha kɔbiri woambubu mehwɛ yɛ na mesere sɛ ɔmo nsɛm na wonte aseɛ metumi hwɛ nneɔma saa na mesere ah wonti asɛm no ye mede nyame de sira wo nya ne da hɔ amen na deɛ ɔfrɛ ɔma diifoɔ no ɔmo yɛ amrɔbas papa ɔmo yɛ korɔmfoɔ asɛm paa na meka kyerɛ no ɛnɛ mebɛka asɛm na kyerɛ wɔ nokwasɛm o meka no asɛm faa medea mekɔ jo yɛnka one quotation nka wona mempɔn nti asɛm no ɛyɛ asɛm o jo ɛyɛ asɛm papapapapa yɛnka Mika chapter 3 5 to 11 Mika chapter 3 aye Mika chapter 3 verse 5 sɛ na awurade ka tia diifoɔ a wɔdaadaa me man montie ho kakra no nko a asomdwie asomdwie na de wɔmfa biribi nhyɛ wɔn anum deɛ wɔkyere ne so saa wosɛ ɔmo yɛ amorɔbɛs sɛ wowɔ sika no aba ne naase na mpɛ sɛ ɔbɛtui a deɛ wawu yɛbɛkyere wo so sa hwɛ twɛn wɔkyire hɔ wawu yɛka sɛ ɛkyere wɔbi so sa kyerɛ sɛ ɔmo ba wɔ yes twɛn wɔkyire hɔ wawu ɔmbɛba bɛwia wo woguru hɔ ɔmbɛwerɛ po yere yes ɔmo de abufuo na ɛba ɔmo de abufuo wɔkyere wɔn so sa yes toa so kae ɔse sɛ ntiadeɛ bɛsam wɔ ani suade hu adeɛ bɛsa no a ɔma ne soade hunu esum aduru mo besom nkɔmhyɛ bɛduru mo nkɔmhyɛ na owia bɛtɔ adiifoɔ no so owia tɔ wɔn so wɔ biaa hu wɔn bɔne a wɔmo di wɔmo bɔne a wɔmo di ne kokoam ɛnyɛ Ghana ankam ne sɛ sɛ yɛ kɔboɔ bi paa sɛ hɛda bɛyare Ghana hɛda bɛyare hɛda bɔ dam Ghana wode aseɛ yɛpɛ deɛ wafɔn yɛsi stroke Ghana. yɛsi asi akyɛ no ne yɛka no ɔda hospital ha ɛne yɛkɔfaa ne baayɛ nyɛ Ghana ha nkam nim sɛ
enipa da sene timi ye training force training se me koyi obi achacha bomachi me koyi obi a me yetwo me koyi obi a me yare me koyi obi a fa broda me koyi obi a manuti nsuo me koyi obi a stroke a cheme me koyi ni frani ba force Ghana ska so hiba kwa hini de nyame besra no akwari koyi ni frani anu amu body di no so free say hiba kwa obani so jimi no obo okuro say the picture da so ade ase no say anu free ne ma me obobo bodi no na ne efra free say wo no ya woni efra free o mo fra si ojo na de da o ngra de da ye hwehwe wa yere gu po bi ho ne edi bi fa na nim prensa ode ase no mo de nyuma giram na mo de tama to so nani bate osme huna de yemi huna de omse hunu ye osme me hunu nkete omse we ya de afa no gire ho akwa ba akwa afa osme me huna de obi a huna de da no ni akoyi ade buru we ya de osi buru na mse anye huna de omse anye obi a huna de tawu yase oni ma de kuri afra no buru unim kala bia unim hwe wadi ase huna de da obi a huna de da kala be na unim wana chine afa mi jira wodi ana akwa ba ko bi nso ye bi stroke ache no wada form 14 years ono na asem no ye bompa ya man wi afa no asomirikam ni sa no mu ye na me se o sen ka togusu kakra afa mi jira se video ya amfa no togusu kakra na man fonso di nyuma dwum na afa mi jira di nyuma so sini em se ntisamu mu go nyina mo ya mo asa sen ka togusu kakra na etene na wasomirikam krik na me se ayo mesrau nyani da ho me tam na so nyani da ho mo brochire muntie ni ye di wo machi sa ayi so paso nipa bia ba ko ha mu muntie ni sa tie sai sem wei ayi so paso nipa bia be fa amaniam ayi so paso nipa bia be fa titim na gidie se e hyase baabi e ba wie baabi munya sa picture no bia muntie ase kasabri akwai se wo kwankran ade bia wo so ton kwa mu ho no obesia yes wo sia nso a won ka de betwam esa dinu wo ho ansa na wo koduru ho ti asemni nti mun seyi ana me bobra nyeye munyi sika nkodi force nti onya tese difo bia ba no asesa obi koji obi yesen 20,000 euro mo se iska o 20,000 euro ni ajiefre ne nsam tu iska tugurudo no di abaha no di atoka no abatwam no di be wima na wote wona wusu na wodan ya ka wiram oka odo asumdue anijie abojochare ayemye papa yo jidie oka ojo owia no abaka ni da ho owia no abaka ni da ho obi ansa sa asem we nso se o ma wani ada ho awa din nyina mu be ba cha wati ase o ka ni da ho is a satan o ma jira wani say mini satan no o ma jira wani sa o da da fo yes o da fo papa se on fa wo mu bio o fa ni pam on fa wo mu bio da se owura ni pam because yes one kasa krano Satan wura Peter mu ko enko da no enka so bewu na amu na anya na razo sam paru so bewu me no na mantanke kasa ti yesu voice na ode kasa no se Peter to da na Satan pumam no se get away from Peter Satan what I say nti yesu say oba ni wiase no afare wan to ni paso so na onim de woni pamu dada de na woni pamu ye Satan ya na pai me di ka trawo
and ama obia na down ti asem ni ye me sansi su bio mon shama difo ni ye mon shama ma so ma ya difo ni ye wa mo ni abosomfo ya pa onkrenya ba hom ti asem ni ye me mo akwankyere emfiri nyame so fonti akwankyere ni ba burum na wan tu baburo no kan Yesu ka akwankyere apa mu from na mo kenka baburo no mo ko sia akwankyere wom so Yesu ka kire Peter wa tenta so gu from o de dotie o de fra dotie wuru Yesu o ni frani na ni so no o se ko huru so atare shiro mu wanka se me ba mu akwankyere no akoyo wonti ahayi ndia wansam yo hono mo a mo ma fere sa ya akwankyere anya sa ne te wonti ani ye o ma etumura o mo som bosom o yere fo ne som mosom That's right. ti asem ni ye we apo a o problem be solve aya bosom som Amen. ti asem ni ye wa ma ton kosia nyanya be hom ama hom mfo kosia ya sa yare David. yan sha sa de non so be pese ohunu braba ji sika kofro sikam Peter anya bi Yesu anya bi Jo anya bi ni nyina ya zawe omo ya kromfo tie ni ye ba sem ye nko dware wunsuom ya mo akwankyera ko hwata ade ya mo akwankyera shapans white enu kunu na oda danikat ni nyina ya bosone ama krisosumu sangwasi asem we anka ho Pa. ti asem ni ye Bible says so kwa urade fi amfa nsapan antra se wo se difo twabo to so ansa no aba no difo bia wo kwa wo di sika ansa no wa hono no sombosom o te setra mani ko birenom no mo kura no o mo nyu sika ansa no wa wuram o mo kura no o mo nya sa o mo ya bibi ya na afa ya charge Adamase. no mama wa sebo safi bia de obetua Kwasem. what you say the boys here you know I'm from boys omo ya crackers friends from bandits omo ya kromfo nkasa asamba da me kano omo wen sanum wi nyira fama fo yeronom omo trafie prane de ya koka ya semri ye the man show am from di fo ni ye yara pensi the name Jesus Christ bibianka ho Amen. the name Jesus Christ bibianka ho Amen. me ba to what you say Pa. Yesu Peter kotu bubuani no wanka je ne se hwemidi na me ba mo afrawe hwemidi na mbe hwe yira gu onum That's right. hwemidi na me ba tenta hwe gu onum me person ko gina musie ya na aboni card what you say na di kukuo soa na soja wo na so na gina musie ya o problem ba solve won konkoro nya na dwuma sa Dabi. ti asem ni ye won konkoro nya na dwuma sa nti be somo wo ma mo so mo ya sa ni nyina o mo ya okotfo o mo ya bonsamfo o mo ya banfo won tie ni ye asori bia wo be wuram minsansi subio ya ora ka tsara sa baji akwantsara baji wa yere baji nsuo baji wo mo nyina nya papa ba kokoro nim o mo nyina nye enti so fo we apaso tsara sa wo yenye me ba chotie wo ye ne dia bia di no anasa frato ana adwomo ana nkuto eyemu ne ayi bia ti asem ni ye o ye ba na wo nya no wa ha no Moses dia no ya no nyame ma wo ne se ye hwe mu honam bia so o de ru nya na se James ka se safum panfon fon no a entrasa asofo no mpare nwu na monto ma nipa de amoto na aye de ayi bia ye de James ka ye bia na James wa ka nwana ngo bai o trogu wo se so broso
anasa budget ani adi chikosua di nti anopai me kam wate monhwa madifo ni ye omo ya dadafo omo ya kromfo omo ya nwamamofo nese bia me kaneboa difo bia abekwa baji apore omo nyina omo ya competition ya ma bi repair ya process bibia ni wa ni paka ne ho obaji atomu da bibia no defend obe defend every say wa process wo ma tiri mu no odi bia wura yes ya asem ni ye the person opai wa wutie me ni tie ni ye o pa no afa o mpa nso amintime nchechero asemo me boa enye ye me kawa enye ye but me wo kwa nso se me kamu asam de kyerɛw ye kasa kyerɛ banyansafo anya bakwasea that's right mo sate ko ya kasa mu kunu mu aburo kyerɛ no na wa ba se 23 ana wanya 33 10 years oh my aburo kyerɛ ne ma waro on se wakɔ baako ye kasa obedi ye na was a serving ana still on the wa trase ampabo wa Ghana nyira wa kobia sutra on some mistake na wo sampa sanka o start botre na ebra ehwehwe awrade Yesu akira kwan ana nti awrade asem no kura mu a anko obisa de aba mu sense on na msa nkofo Yesu o tra nya yo kakra wa mbasaje beje die asampa na me ka kira wono jo yanka Isaiah Isaiah chapter 56 verse 10 down to 12 Isaiah chapter 56 10 down to 12 verse 10 down Montie odi Isaiah nkomo kakra na wenfo ye nifrafo montie wase awiamfo ne ye nifrafo wonyina nim de omunim bibia na ya kana mamu wate de waka kira mo wase o ye nkrama mu ontumi mu bom woye namu kafo de da ho omunamu abubu no amada faako wate ase awiamfo ne asofo gu Ghana nyina na ya asemu asofo those call themselves pastors no ya ka anu atum ya nkrama mu divo namu ya nkrama mu Samantha is for your program no ma ko fon kwasiafo bi omo anom dom be no de na to so mo na sorry man so gie de say omo ya correct senya sa nka so fon ko fon ba wie ya no omo de omani ache wie ya no omo de omani ache mpa bo ho so ya say Assemblies of God for your program na say say di foi e bi amamu omo de ade omo shatan assemblies for omo nyeda ndi omo de kuma se ha se oye program pa na di foi bi nka ho onye awanye je cause omo ba omo na timi ni omo kodi ubetimi ya jiska ma ya timi ya bia ja kwan omo de jisika sofo obi anko ka bia nche mo attachment ya Assemblies of God for invite him or sofo no me no fit da the friend ensu jauja so ensu jai se wada so ya sofo kra me nim de o se sofo o preach wi a jiska jene mo no manya bia ja kwan na me se akwa wa nya papa efiri wana me assembly for twa mu jene ketwa dia beda kom simni efiri ho na me no mu twa mu so fra me amema because me mama jiska me mbotani se nipa benya nkwa so ma dwenu no adwene ni nyina no ti assembly ye Jeremiah 10:21 so ka assemby Jeremiah chapter 10 verse 21 verse number 21 was na refo na dane moa wasi ahafo no asofo na gunso adamo no yeni kanka Isaiah ne bio sa ya dia ya pam aka no kora dia kire yan sore ma oya mun so mo pa ba stadium mata di fo ni assembly fo kogu ho omo kora ne panifo be support no me sente ya make amafo sore tia me se kwase we afa minute also be afa obi atete omo ja na tiridi minute of one atwa me sente ya me se me man mfianu me sente ya make no amafo si etime to banders na dia maw yes banders ni your protection you will every year
the other tons are by phone to me now. That I said there is no Holy Spirit. There are abundance. On one software, I know my community radio so. I did trust him, and I know you. The coca and I'm for a job. I found penny for a chance. You would say, so I can. I said, yes, you did. So what kind of classes are you be in trouble? That's it. I found him Cocrafo Kumasi. Abu Amohuanu Stadium here by your first process. Before me, rather shit. Omana, you franchise. A boss. Omo carbon false professional. What is it? What home? Who boss have what now? I'm a bit on me. Pentecost need to me. Mr. Homoshe. What is it? In some I was here kind of point blank. I'm a the party. The South here, you boma, you can't crown. You began trouble, you began problem. The way I'm too beautiful. Monsieur, ye. Man, to be fat, do for you, sorry, to 2 matters. I saw you, me. I'm John Wesley, Mudia Sihon. Won't you be fat, some question for women, sorry, to Tono. The Mama Yan Kramamu. Mummy, no, and can't say, sorry, man, say. Some confident now, you with this war. Only a bon sound for. No, sorry, man, that's what. Go, Isaiah 56 verse 10. Now run for you in the flat for. What's it? I run for. Only in the flat for. All the securities. Only in the flat for. When you name the. Only who take. When you know, I can remember. I said, what's that? Moyan Kramamu. Kramaya, what Jimmy, what the ha? Umpo. I don't know what's Uncle John, what Jimmy, who said the beauty to know. Obi twam kura no onyam ne podia. Na ko timi daba bi obi twam kura no onyam ne podia. Wonim se bia ne share bag. Kwadura ne no onyam ne podia hia no. So nim no. Oh. On poda on the floor into conform ba. And also some software Ghana software. And na no odin o. But it's a software, plus we are software and ya nya ne dam na de na ya ntoboase, o de ntoboase sama so de egu. Ama trawa ama such man. Banyo. What is it? What am I saying? We have a senior, my papa. I found a man your Musa or my mistake. What am I Musa? Moncommon saw them on correct. Said near Monan, sir. Matter is for what? Obey the saw them on sorry. Never do. Now come now, sister. Matter is for what? Ebenezer saw them on sorry. Ah, I pity some good. Why is it? That's how good you are for. I'm good. Just how many? One call your franchise. Hey, wait. Trouble some more. I'm going. One call your junk to her. Go. What's that? I mean, just you. But I'm one. My Shahai and a position. That's it. That's all for a crazy. That's it. And I was saying, Kosku Kakra. I mean, the person you have diploma or the diploma, none in Solimana. Giant Solimana, my dear phone. Kramamum. And a very reverend, the most high reverend, and a bishop. That's a time upon Pemon and more. Then you pana here. If I say a car, some man is so. No, nearby also. Trust me, one woman and none. So for the time or they trace is so apart, sorry. Not sorry, Mamma, one man, only time. Committee. Only time. Committee. There's some man who's in your being Canasa Manchano and tell you about. For Yams, your committee conference. What I said, a DM qua, a continent count. A DM qua, a software. A DM qua, only time. And I'm a committee, and there's a board of directors, and I have many directors, and an official board. How many just as a precursor? Omukani person in Zungrata. Front one. Go! We saw so for now. Rasho Amukamua. Let's cry, yes, I do. Vanis and Zedian no. Books are who know. And so many puppets is one picture, not one as then Grata, the young guru.
ate ase oma ye nkrama mum me kan sa na mo buafu mama ne mala mo so ma ye nkrama mum Pentecost asofo na sa TV me ta tena wo tie hwe asema ye kan wo so no wo te ho a wo na asem ni ti ani na wiye asem ni ti ni na wiye no hunu ka asem ma asem ni mo ni pa ma nwura ni pa mu ma ni pa mfa ho popo nya awrade ni hunu na hyase hunu na wiye troka ara na sere ba ne tewa won sore nkro wote so bia ba ha wo ma kwankyere wo bekọ ni nyina ne se woni mum na te krama mum anu ane ne te wonya di onima ne adidie odidi wiye no obu no mu hye buchie mu awada wode wo baba ba fara na ho atwere kura wompo wonfa ho osi awonfo na ye krama mum na mu kasafo woni mu de wo mu ni mu de osi wontumi mu bom ontimi miya wana mu bom wadi asia na kanama ne yadufuru pefra onim omeye ade a wo ye ho ade ani sabo so me asona ne pay ma ani obaka ho asham na secretary moto adai mo ye fisa bo so me aso saade na mo ya ne de mbe ja mo nyai every Monday ko Sunday on preach down abi sakatua mai wachiche ada wona abe preach no no tefie wa didi no amene ta ugu na furu so oseme twa nyame anu yedi banku na twa nyame anu waka no mu buafu ada ntina aka no deeper life asofo kura deeper life asofo omunyi ya nkrama mu ba now efu mura Morgan ejai kasa yan fansa o trafie kakra ye hu deeper life ni ya wo sore ana mawo ya brapo nyina asase skirt ntiantia ana hyehyɛ deeper life o na assemblies for kranta de watch deeper life mawo what ya say ana o ko sore na o so tena se wo ni say o so de hanky go o mo sena so deeper life yes I think say and 2002 ne 90 deeper life ni bio asesa they said the asesa do asesa ma me mpanimfo na ne wo mu na no mo dress ye mpanimfo na ma wani dia kai jaja 15 years akosi pepe jojai jai aha fa ha be yasi the person za moment men ka maka what has la asesa see the life can you power the life no jojai omo ko bro field omo ntale kama ajajajaja se bofo du nyino me de ko ai bofo du na wo ka ajaja na nyame am colleges me pa o ma sabo churches nyina asori am me temple one e deeper but o mo church holiness na de o mo kuram edrubo field wo de e ba to ari ase se sama ya kan den ketema mi pasuro no o ma yi afrim o ma ja o mo kan e don ho de ya no so that's here the man deep to cause no and o ma twa kone yes dear Mamba university for and secondary school ni polini ya fancy nursing training for no o ma betua to agu ka semni wo se asofo na ya nkrama mu o ma ya nhwe ama na eni pa yira oni hunumu onyina da go waso ni die wasi oni ehunumu ya ka hunumu a se wo hwa ade bi ya cover ho na wo hwa hunu inside inside community inside ya cover ade ne ho na wo hwa hunu inside na se wo ye obi a wo hunumu no ba what you say when it me penetrate radio bi hunu ade kodi ewom that's right ala sofo ni bi onyina da no wona chiacha wona kwanso biara hwe ne mfa so ya se so mfa so biara obi agile sama ba kokora ntisika mako pension jema awase me fasofo a obatena me na so na efiri na kura kama mfiem ya nsa oboa me ma me sisabisie o me ya krofo kura tampis
Yes, yeah. Don't you think it well? I don't know so much transfer and I was on a bright you trouble. If I sound so for we are shame. I was so to see Ubu for me and Yamba Chiauka. I was so ashamed. No. Don't do it, you so no. I didn't say a branch of Waka Saturday. There was some young corrections in you. Amen. Pardon who mistakes are. What the suffer? The one you was swine scat. Who's the sister had a wabadam? I says, can you pass on them or what? On a maladry. On a control. When Jimmy Crown Timinka is a auto crowd to Sobia or Toguso or Namuabu. Utoguso when you're complete. Until I saw me and Namukasa for. Tiasemini woni hunumu. Yo bibi sa to aso. Wasi obiara biara hwene mfa so. Obia asofo no, obia hwehwene mfa so. Wasi no benefit to Christ no. No pa do sacred, no pa ba heaven. Into boys na start here this summer o mo koba na ebi me kai bibi. Ayi Joshua J. Obeye program bi wa yi. Bramai anka short anka. Obianfa camera brama kuro duani nyina Roma 4 pattern 4 assemblies deeper anka short kuro nu anka na me free UGC ba na me so me panka bia de o me so hwe Joshua Aje ba ha no anka ni nyina short ara no so de ya kwankyere na me se agro ti amafo de mika ko response no ma ko swa de go ho anyari hitwo okoya ni kuro da city sadi atia ni balance sakra de oya nso anya hute mama nhwehwe nyame asemu no kore na yenni so ano ba boayen amen abonefo na ihwensa nkyerene o abonefo ana edemirika sansa nkyerene wakyerene ni bia waje Yesu Kristo adino na ya bona sunu wa dankwa etu anu se yie ni adoye mi wa keni di machi na mo nhwehwe. That's right. Jeneso amen. Amen. Dabi abeka me se du abonefo wala ma ya dum pase obabo tre na Abraham o me na hwehwe san yo man biara hwene mfa so bia se san mfa so o ka se mo mra mre ko fa nsama ba ni ahwe saden no kina be yese ne ebe so aburu so pi o se yo so aka no kina so be sa ya kwankere Jeneso amen. Amen. Momra o se momra be ka se momra momra ma ya nyensa o kina be yese ne o dia se be so aburu so sika na nya no na ni nyina ti adufo ye ma kontra yensa anadwo mo no subaya ne nsa wiye ndi omo pani church ni nam kurom sanu se duro makojio nam omo na so mutimi na what I say omo tete crops yensa sala se me ka se mi se dufo bia wo ho no enyo agensa me nkofo wo mu na me kana beneza ni msamboa Canada, Musa Canada is a training Canada. I'm training me Kosia. Now the Casa piece at my Canada pagan, sir. And son about him, I know everything. Mobile crown. Audience, and who are different, Mumma Muslim different. I'm a secret. Najua munne nyina anajua wona cruise na no sa de report bram ara ya semo yana yo mu wawo na kwa we kura de ni husie na tika me siga kura we afri ni pa na wona na track am yes onye member o what's so siga na kura na wo twini mi tikam chen wo show na no man be ko ne do ho ya semo dia ko sinyira aya sofo mpanimfo no a eteto Christian council to asian ke tu fiti asian what I say se dua wo hoi esa se fifra timi do nsatea etwom
kasafa ho nke saka ya yo bahu dawuro no yes o di ase na kasabra no na ka wosem nyina musom da time na me kwase wi am hu ahi we ya kwa didi atam no ye sei na man for sorry tia ansa me amusi didi atam na makwa sabagina mo sa kamba me ho ano di ojo Jeremiah 10 Jeremiah 10 na dane emoa na wo mbisa awadi akyi akwan wase ahwefo no wona dane ye emoa ana isa se omo ya boa be oso mo ye nkran omo sa krama mum nti oka no kan ye wase omo dane moa nti hanu nso se wa ye kraman aboa no ye kraman aboa na ye kana onka dompo no onka cheche osomo ye kraman afama tutu ye boa kana man say for na dane moa na wo mbisa awadi akyi akwan ahwefo no ona dane moa o musawra di akyi akwan nti wani ye no mo akọ ni nyina so aba aba shete asam na da ho no namsa o mo ba shete ko sara no ma trese no ma yo ma no jo o zo mo ya sara ni nyina awie no ma de tudwa 1 million from abo so mo sisi ho omo fi o ma ko tia 10 million baabi aje abura mu hia aje wo yira aje ayi abroba aje ahwede wa no nyam ya se entiti ati won hu ya na hi no oje wa na de na de ba ma no o ma le je eno na radishira no ka gudu so oje wa na de na de ba ma no to aka 1 million no mteto why 1 million mini a wo do nyame 1 million ambo 1 million no de na ni fam onya kokora asempa do bo so mba sore na 1 cd 2 cds 5 je na mo fa no mo nyina sore 10 million wa kotua wadi akoje wadi say special water wadi akoje dadie bi twa dadiem Yesu moja wadi akoje Yesu moja shobolo ayeye ni Yesu moja ko so mo yankrama mu nte wa you special wa akoje special wine amante wa ira ya black yes omutimi ya no mo de cross atutuam no mo de oil ataho ni atua no cross wo da tutu onjaza omo ya bad fucking amagin so kwa omo faso de cross no tum kura adwene ho on tiase amagin so da minute na mko hunu ya sa to ano omo twa ase no omo twa ase no wi a omo de lead omo de ayi bia se rubber no etese to ana no omo de aye na so omo de ka de glue na ache no akeka to ana omo de ase ono man na na agu ase nyina ne de yewia na ehwe wa ye na gum ni akata so nomre se kana tare abasa fa ya de se kana tare ya de aba fomo na cross ni sim cross ni de ehunu yes ento wo to ana cross ni sim a wo yam jum pram do ne ko shem ni wo ya de ko se wo se free nyame ne se Yesu din ni wo 20 million 30 million Yesu din ni to anim timi awuram ni die be azemo ebazario yo omo ya kronfo ejawe pa ni pere be bo so omo dia onsane da na weka omo ya dia wura brochire e ba ku fi Israel nyina maduro omo wura omo nsuro omo koyo shukuram da na ba ku no fi Israel ma Israel omo koyo shukuram Israel e wa na Jeremiah ne Isaiah mo wono omo so de omo kwase ankom je na duro ho ejanya ni kitwo ni pa hu omo ntam jo waso omo ya moa eho no o se na refo na dane moa wadane moa se ready akira kwan omo misawrade musawo asofo ni misawrade se ni pa ya wo sorry awade ofru ware ofru omo musa omo musa da what you say omo fan sore ma no kongo fan me program nti amon nwanko ni nyina so ba hwetie ambo oh yeah omo ba hwetie wodi so omo de omo na esi akai me be di sofo achede na me ho me be di sofo ede na me ho na no ya odifo asumasi be ye edifo mo hwe ne kaase odedam ho fia wasi kaase wo fia wasie what you say ede na me ho se me wo na masi me fia nkenche me ede na me ho aya adwuma ne mfia duonunum obatum adwuma ni o se de sitie obatum adwuma num
adwuma de dia na mo boys we no de ne so odin one comparison woni mo almost a black market onye difo black dealers onye difo amurabasio sikadrofo si do mo je ti asamini omo twitwi nipa moja secret do mo jiska drone onsani da ne kai se krofo mo ha no ma kire oba no omo twini moja omo yire ne ka mo atwini moja cause as a principal so agina barrier yan sache when I say ya sofo a ogina ya ha osa ati say emu na mo ya adwuma no mo na mo ya adwuma no nkwada comedy ani o what you say omo de omba ni na hia omo nya so mba che smogre apo abo se bibi waka anim ta sabini gana omo hada ye ni say ana say de wada no mo de ntuma kata no bo omo twin hu moja mo afenti no odamu na to atwene baby so say ye sitia na omo wi a me tramo ya mo no so ma no kanum aposifo ya mo no so on abosu be bua hwe nka ebradai no hu sa onwi secret e wo mo no ti asabini na bia wa yi 5 million sofo ya me sha sofo we o good sir sa sofo we bibia be dura bia o me ska wa kom di pa sheka nu oh ye de woman so good o chama o kuru kam me se wa ko yi na to ba be to say abua kwa ade achi yo na bua kwafo obi ewu ato no nyina akosara nda fa ni esi baria yeso wudu na ba bi ekokunu no yensi baria oda sukum odo ba so amde baria ba besi makuro yada makuro area obi ana area makuro yes kura obi ana eye kura ye 24/7 nipa kobantu yiri obi na wukuna ombehunu wan say ade ni sitie o mo twemo janu obabi all the time I give them a secret I promise to find monitor soldier for and monitor some foolish prophets no omo ya odi fo asampa na me ka tro mo monitor na mo set you mo kashim Zombo kunkumoni pa masa omo sate inyane kunkumisa omo sate inyane na Ghana for ya yanhwe han this adena think kensen what you say asofo no so ye din because e bin kan no ta sabani we prosin ya kwa nkoji sika ukwa nko me kwase wi amtie me duru bari asa chimikam shishem me ma ukwa se bia boot shishem bia biam ebi anuma muamu obi adina shawo ana onso ya driver me say uba so obi buta woni me na me messing from na me no nyina ba bia boot no wo prosin nso be nyoni ubetemi ya jisika odifo bi hodi koka ba sham kam nyina na mbesi abum o ka me se jira me be bia mawo na bia do ni nyina ba bia ba fa bia na hwe o so me nyimu ni beto se manya bi wa bi kra na ko kede show boto se ma sa ba ade we hwana de to kai ma ade para ni anso na ya wa na show boto me ma ko nyame nyina be dina ni tiem ti asemri mo sachia da bi atafoa on be gire wa che traffic nipa be gire ho sikam ko a o si asachi ka no de da samo koso o mu dia wu papa ya ne de ahye ayi o de se MP fo politicians ni nyina won kran so si am no kasai ya ba tuwa ba no mo ba what you say dia koso no me see Ghana by man ni na ho not as I am from Sumaya ni na ho omo hwa wa na wa ni eden ni ahada de ho ba seshaw wona na ba sraw wona na wa ba sraw okwa bia 500 million ni yi ama akana nanu atum what you say so fi so the way no am so anya no
sika no ode ama no ubetwa so aba sika na waje no ubetwa so aba media minimum wo asemo me mpawa masem wo nso mpama sem ti ya ngimi ni wo mani show fisa ho atini mu no enye bi na tiwo mu omunya kristofo they are demons but God of one young Job ya Hosea nso nka sem bi mientie Hosea chapter 9 verse 7 uya na ko 6:9 Hosea chapter 9 verse number 7 asotwe nano anya du o se asotwe nano anya du areto nano anya du awura tonna anya du Israel be hunu se adifo no yojimfo won show we nyame na metwo he o se asotwe nano anya du areto nano nso anya du na awura tonna no anya du Israel be hunu se adifo no yojimfo Gana fo yina aba so modifo na mo so ya difo no o ya jimifo ahom nipa ne bodamfo ya mamo so mo fo no hohom nipa no ya bodamfo mo ya dodo ne wotane so pii ni nti mote amu yo dodo wotane so ani wotane aso pii ni nti so ma jimisa ya bodamfo no o mu dia o mu ya amu yo dia amu yo dodo ni nti ani wotane aso pii ni nti o mu ya bodamfo omo atete sa abnormal yes ti asemri ya mfa nkwaje ya matwede ya de ka niska yimedie bi ho yimedie nkwaje na ojo ya mfa matwede o mo nye se menya nkwaje ama me kra ano nka ho omo ne ye wo tv what you say ebi boy ya yere to te sa malakas na we eto ameda ho eto ladi we that's what for amwako fangele samwako no abaye we na the whole sabaye we na bank abaye we what you say what you move for money ntoto mali saralo no abaye we ne ma ye hu yan trase ajimfo ne abodamfo no on say the adin city na ya can say or they say papa we your friend say we the pass ba ko no so they say adiboyi pastor kumi na ma baye we wadene yina beju anu abobo ne to wo mu adam a wo ba onye waya se onye jimfo ade wo ba onye time mama ya ninna ho ba cho tiame na tiame ye papa awe ebre ho yes you know who what is the right do to aso what say I 97 what say aso twenya na nya du na return nya no so nya this one be say adifo no ya jimifo na honhom nipa ne abodamfo honhom nipa no wa ya bodamfo amumuyo dodo ne watania asupini nti nyame on kasa ko yabio level 6:9 osina asofo asafoku no te se kwamukafo asafofo a wata nipa munti hayo wose asofo no asafoku no ade se kwamukafo asafofo wo te se kwamukafo asafoku a wata nipa odiewu kwam asema me kan mo nyina so odiewu wo kwam amen I say ya twema ma moja emayiwa moja papa from 18 to 30 o me na pa bibia dia wuo tiane ye dia ba twiri moja bia nso nye ni patuntum kokko o dia se aya o me na kasa na dia ye du be pie o so sa yo e bia mam yo no na kelasi tika na chiwa sa o ma yo mbibia wi ubo ho ase de ade afa wa no ya yero ya chichi wo de wa boka city no ya de panie twa ho na fi ya twimo jan force and the omaga ko to ba na twere no ma heda boni naked yes o so obi na akwayere na da no wuo na nka prostitute fo mu me ko tira ko di vo akakra obaba ko tumi tira ne to so ma mama duasa a fan one night omu aso le koni baby nanka tutu fo mu omu twimo jani no di fo ma o mani ma say am bible ne kan wo nyam na mturo yo o so odi ewu okwan mu odi ewu okwan
abusudie na woyo tasam ni oya busudie no be nyame din na to ne ho no afra no se wo ye difo ye ni en na ho ntia ma yo mo ni na ho e twemo jane sa ni akotona twene eba ma mienu ni ato ma twene ho naked o sipa do butu ho ene do adaya ya mo se ma force oh young girl fe bia ye wo bia kuno osofu na kuno osofu udifo ni na aye sa no sa Bible na ka odi ono ti o wase wo mu dia wu awo kwam abusudie na woyo na wo ya busudia tsasamini me tell me dia me come to mira na ma tro sie a Bible that's right so for we am padi for apu sa di for wo mu dia na ma na ma pa ma sam enyama na me pa ma sam o ho na wo mu no ehetiwo mo ne yo nye wa brabo ani nyame ya sam nko ana wo mu to na Bible da yie no jema so amen me ta ma so me ta ma so ni enti o mo ya sa nyina jo wona wade ko de Romans chapter 16 verse 17 to 19 Romans chapter 16 17 to 19 verse 17 to 19 enti o mo ya sa nyina okay Romans 16 17 19 wose na so nua no metum fo sem nkari wona wode papa mo ba na watu sinti dia sentra mosia no twemo ho firi wo mu mo modern a twemo ho ko methodist akoma methodist ko assemblies eni wo machi wona wote san enso won sum ya na wura de Kristo na wosom wona ya funti wo mu ko nipa na funti a de ni adokodoko o ni takra madani no ko sam da wo ni mo bone na koma bopani no so obanya ho obatotoka obesisi mansions obebia nyuma o se dia de city enye ni intention ne se obeboa ma kra nyankwa ane dia mpale wo mo ala makade ya trew amen obufumia enhame na muhweye na me wan wantiame efrise asemani can from the spirit of God opasu hu defo bone omudie obia wa no tiame ate se de wa ya ho konkuruhwe yie nyame hwa onye okese